Vamos a
So, the best and media crime so na yakasa. Aya sabre santi biato. Santi na atui every sunyai Tomase. Aha. Aya ya mama Cynthia. Aja wanya ne ba bi koyi ne ba Cynthia. Enti na sa dom yi e wo ha. Aya santi bia se. Lense wonom, ne kunu nom. Na dofo a ewo sunyan Tomase na dru ha omode nsa eto abusuanse yam ni a omomo Jacob ene hyede nana ankobia here ne hema a oye ankobia hema Tomase number 1 traditional council nana ompem hema eto kamobia Tomase number 1 traditional council nana oba hema ofidoma also come over you and say you're going to be and so before say you are just you are not still for them at the 4 okay be matentene come on so asrapai Omiapa fan club Sunyan Tomase eno wachi akwan wo omo se omukro ba pa ni sister Cynthia enti omodru ha sister Cynthia adodo na afra omrantie nuaba enti so wo se mrantie abo ye yase a na ye nuaba aprako pa ni sister Cynthia wonti ena dofo ye dru ha ye ma bufia Jacob ene hyede enoachi Sister Cynthia will now for enso edi akira omonso aduru ha
jeba beboa ama yakata ya nyina ya papa achi kra ya de mo nyina ase Yes, I be such a be a John. In free baby, say, a fire boy near Abusiawaha, I am a man and ama, or then a bushia, a yes of ma. I want fast for a sabrio or Monapujuma or Chiano, a man and ama Niniano, a Mamina Quaba, the Mamma Quaba, I mean, so. Yama obibia kwa ba fafidie so ebobia kwa ba nyame osira obia so ya transfer abade no so kwa ya monsa mfata kuntuntum etisi ya fra kokko ne tuntum ne egyina yi ase a ewo se ya so ya ntobua iso ndi ya je ni ya de brabusua efise wonso onipa ana afi kwa cha de fa de sika ana yeye canopies ne niam atwa ho ahia nyina no sika ti waba otobo akata na de ba be brabusua na yi ato agi yo sister Cynthia so o ha mo waso amen eye papa be ma ne yire ma ne sala omufi ade odumasa number 1 traditional council honko ni asase so na moti oba ya 50 Ghana cedis ensu so na agofo ya e wo ha yi dede ni jura on fa ntwa muka na mo sese honko ya ye be jinti ya dase
Yo nananom ane ayi paso panifo ade die kwan so esre na makasa kakra nyina ne se enche bia ye hu eku a yendi ade onuapa fan club aye chairman eye honorable odonko edi yanim na ye chia abusua ne ye ma abusua hyeni nyina ne se eye papa Collins sabre ofra ntoma wone tintimu ana ama ye nyina eni atokoto mojamu a ye ma abusua hyeni na chairman ene ne mpanimfo se me ka kire sister Cynthia wone wabusua o papa fam na se owo ayese tetrema so moja ya pebegu ni ya mene bi arenti mo hyede ekoisi abaya se de yehye etia no Ibrahim 200 Ghana cedis se sister Cynthia also na ento abusua ya awam ananam se fokosachi oni enkonya yekura no enye no nitie e woso aneti ekwe Ibrahim 4,000 Ghana cedis eye ya mamre ene yehye ya se obi ehoka yede ema oniako na ekuo no ehye ne se ye meeting sister Cynthia obeba edikan no yakopon ya adom na odo bedusua so biemu a ekuo hye ne se ye bema 4,000 Ghana cedis se fatia okasubi yewe ekuo na ye na omo asi sanso ana de ekwa mi efri ana wo donko eye omiapa fan club chairman one de yere se wabaya 50 Ghana cedis esi so na ento abusaya wa sister Cynthia ye kwa mi so efri sister Cynthia wona fufu a ebaaye akwo abrosan ase eni mo potato eni mo honi nyina 300 Ghana cedis sister Cynthia esi so na ento abusaya wa yere adofui ni ye na omo asi yada boafo nyina se nyame konhyira mo yo na nana masabu se nyina madawro fama so efemme sabre mitna ha mitna ya mopa opani ko fi ya boa awanya ne ba bi ko dada ne mane ne nana nom ele kasa kyerɛ wo mo agya nom wo mo se priche ba ye wo mo ne mo a sabre sa enkonya ene canopy da sabre de ba ko ba bi enda the santi ayamo from penny openi kofi eboa ne mane ne nana nso mo ba yo kita 1,000 cedis eya pam dada ne 10 million nana no maso abusia nyina mo de ne no sia ba mo de akapata before na be hira wo ago be patrol enya brosana se from kwan ye bonsa no sinti ala tupia eka ho ene ye bonsa no nana kuna duya do eka ho nana ya mpansa eka ho na fufoli nyina medamasi yo abasintia fa wasofa besa dia ye wo yankumra bo Florida edomase ono awamo ewia boy kura o se ewia ye me ekodi bi o se waba baba be tia o se tia waga bi bi anto na ntoyie 50 cedis je na ono waja na mufa kapata kom ga bi sira no yo na no maso busia ni na madawro ma be ka sesi muso na to afaye boa eye obapa na ama oni na busia afa boa ma edanno wo fa sefo nyina na aka mo mo kasa kire afaye boa ni na na maso busia o se priche boa ye ma mo so asi isa so company and that for omo shara ko ni omo ba yo ko ta ko nya omo so omo ba yo ko 400 cedis aya pam dada 4 million sefo boa ma ni no wo fa sefo omo sa monye na mo fa enka pata egofo na me hira wo yo sabre opani kasi adruha eyo bia se eye nana jas
Jase Hene, Afijase, Jase Hene, Sabre, Nana, Mona, dear Tom, Monia, what a yipaso, Nana Druha, or any other more extra, Yamamunina, Aquapa, and Mamma Aquaba. Yedi ebredi tina nana mona mjono si ebesremo. Yo abasetia. Said your sister Abigail. Spices also kasa was over 50 cities. Abasetia woni abusia na ofanka pata egufo no abede na ne asedafo akoda ase amaye. Na me osira wo. DJ Sabre mijama dompem abusia ebaye dompem hema nana bafo jewu dompem hema wani na busia nyina to santi dompem aba afija ase ha oba sentia sika santi ewo adruha nana no so obo baya yo Cynthia o maame ene na busia ene na mdemo a omo etia no nana dompem ma wani abusia ka ye nyina so be Cynthia 500 Ghana cedis esu so ene ka wajanom no sia ba wo le tutu papa empata ne so mo ade dasie nyama yeah Odia Fan Club, and you mean one of Musai, Mammy Cynthia. Any of Busiani, Odia Fan Club, said, or Mono Tiasa, and Yamono, and Ebano.
sɛ ɔmɔde akwansere ɛɛtoa so nti nananom ɛma sɛdeɛ onuafa fan club ɛkasa no no ɔmo sɛ ɔbɛsere kwante ɛkwan da hɔ a yɛtoa kaebɔ no so ɛyɛ wo nnuama ɛma no wɔayɔnkofoɔ a ɔmowɔ dɔm no ase mmarima yi na ɛkasa kyerɛ wo sɛ wɔmɔ yɔnkoɔ bi sene nnua mmeranteɛ yi sɛ wɔmɔdoro a mobayɛ 100 cities abɛsente a ɛsiw so ɛ na nka busua nkayɛ momfa nka pata ɛgu fam nyame ɛnhyira wo yɛ no agye receipt ne no akɔdɔ ɔmo ase ama no ayɛ fɛ sanse nipa yɛ adeɛ a ɔsa yɛ yie saa na ɛtoa so Mami Cynthia for afɛfɛ mie sɛdeɛ ɔnam fofoɔ na ɛbaayɛ no ma ɛmɛɛma sɛdeɛ ɔmo kasa ɔmo si adwuma yi wodi mu na ɛba ɔnam fofoɔ a na ɔmo di agorɔ no ɔmo na abusa adwuma yi ama Mami Cynthia wɔn onua no ɛnɛ wɔwɔ fa no ɔmo maame mo nyinaa ɛka ho abusua no ne nyinaa ɛyɛmɔ yɛn nsa ne nsa nhyia no.
Sadia na fufu omu di asa wa mo kan ni omo so omo di akwansere eto aso. Nyame ode mo ba no onfa mo kodura sudie nyame ko nsira mo. Yo mami ata abadu. Ofa ye po ahoto kro. Asra mo sia ni nyina. Sadia ye mi ane so ya amande wone ne mma. Omo ekasa. Omo so omo ba ya 50 cities. Esi mo so anaka busia nyina. Ofa nka patagu fo. Na me nsira wo. Nsira mo mrante no wa ha. Ofa se da piesie e ma wo. Na me nsira mo. Na me nsira. Santi bi ato enam dom abusia ya hwejo me e tukurso akona abusia na ato santi a e be chi abusia no e ba mo obia akwaba obi ahu ayeye da eto ba de obi ama akwaba ya fa fidie so ni ama akwaba fronko sa Mabati something about no with Dimwa sa o ma me abusia o ma na be chia no sa na for wa sotie me manento papa nom abasentia enche bia na ye wabusia wo firi mu wo ma me nom wo papa nom wo fa nom abusia ka ye nyina efiri manso ba ye e da dru ha wo kasa tere sentia ono papa nom ne abusia ka ye nyina omo so wa mompa ye sentia ye ma wo ko ensu ye be so bia ma wo ye senti wabusia wo dem wo so 500 cedis ya kanesi kan 5 million abasentia wabusia satie na no nsia ba wo ne papa no mo dia ka pata agufo ya me ohira wo yo na na ma sra busia santie bi adudum efri babia sana na dia to ahene ane na busia na bitum isanse na se na konta na je na adenda ye no musikasa isanti na na dia to ahene ane na busia nyina na bitum omontia ya ma nyina aba ohira wo sana tukuzo for no bi so na edi akiri no mampati anti Rosina tukuzo for no bi na gusu chia no wa hodo tia sanatie yo nananom madaroma bijama nananom aguna busia sofo cosmos dano wa mo na do mo fasache na ne chase hene ba me danfo a ene abusia pedi ene yera collins wo papa da from sadia nananom aguna busia edu ha mo kasa o so mo ba ya 150 kanisi ka 1.5 monye na mo ya busia fanka patagu from ya me onsira wo ya fa fidie si do obi a se mo obi a papa ya me onsira wo nyina
adwam abusia ɛne adɔfoɔ ne agyamfoɔ a yɛn nyinaa yɛbɛboa ama yɛn papa yɛakata n'akyi korakora yi yɛbɛsrɛ ne yɛyɛ aso atue ne yɛ adidi so yi ɛyɛ nana amo a wɔyɛ ankɔbeahe ɛwɔ Ɔdomase #1 Traditional Council saa nso na nana ameya amensa ɔno nso yɛ ankɔbeahe ma Ɔdomase #1 Traditional Council ɔmo hyɛ prɛko pɛ ɛne ɔfatewia nso ne ho ka ne Sister Cynthia ɛwɔ nana ni ha nanso ɔba ahema wɔ ha enti nana ahema gyina ha na ogyina ha ɛma nana ankɔbeahene ɔmo baeɛ a ɛwɔ mu ɔmo ne bi nanso mpanyinfoɔ mi ate sɛ sɛ aboa wansɛ oni hwɛ kura na ɔposa ne nsam 200 cities entities ka no 2 billion Mr. City a wo dɔn ti ɛne asetena pa deɛ na wotena yɛ ɛna yɛgu so na wote ɛyi so na nyirikyi a abusua ɛmfa nka nkodwam ɛnu fam abusua bɛgye nti yɛda ase yɛdi hɔ bia bigyina ha ma nsew no bikɔ mea bigyina ha meyɛ asew yɛ ho ka ne yɛdɔfo yɛadeɛ nyinaa ne Sister Cynthia buhu sɛ santene bi ato ɛnyɛ santene bi akɛkɛ nsew no a ne ɛfiri Ɔdomase ɛna yɛbaeɛ nana ahema no mo ta yɛ akyi ɛmii wɔ atentene nsɛ ɔsodɛfoɔ wɔ mu ɛma yɛ mo ha yi sɛ obi ho da hɔ a nananom wɔnim a ɛsrɛ mɔ mɔma yɛnya numbers na ɔna yɛhu ne Sister Cynthia mpanyinfoɔ sɛ ne aboa to na ne no nyɛ ɔnoa na ɛgye kumani soma me ɛnti na atwe mmienu nenam ɛnti na ɔfiri ɛyɛ asante afidi ase ne wanya baabia na Ɔdomase ɛna ɔde ho bɛbɔɔ adidi kwan wɔ yi apɛsɛ sɛ ne kwan nwa ɛnti sɛ adeɛ to ani a yɛtumi nyi wo baako nhyɛ wo nsa nsew nom yɛgyina hɔ ekuro nom yɛgyina hɔ nkumafoɔ ahema yi nyinaa yɛ nkumafoɔ ɛne kyerɛ sɛ ahopa wura Ɔdomase na wobɛwura adehye fie ɛberɛ bɛyi kɔyɛ nananom a yɛasote yi ampa yɛmo nnua ho yɛ som na wotwe da no yɛbaeɛ ɛbɛyɛ asɛdeɛ ɛwɔ mu abusua hyɛ dɛ anyiyɛ ntom nanso bɛrima bi wɔ hɔ ɔbɔkɔ kɔkɔ na hwɛ n'anim ne animonyam ɔde ba a yɛbie pono no afa no ma no nti abusua no abie pono no afa no ama yɛn nso yɛwura mu pa nti asɛm ba a mpanyinfoɔ sisi tuotu a atwene bɛrima bo nti yɛkura mu na ɔtwe da no yɛbɛyɛ yɛ asɛdeɛ ɛnɛ nananom nom dɔte yie ɛyɛ dɔte yie ɛno nti nananom ɛto nsa frɛ yɛbaeɛ nso yɛba no bɛrima so nananom a yɛho nhyehyɛeɛ ɛda ho odwan nananom yɛn nyinaa yɛ ne mu a yɛma no pie ɛnso ɔbɔde a ɛka ho ɛyɛ 1,200 Ghana cedis yɛde aba adɔfo a ɛsan kaa yɛ ho ɛnam yɛ ho dɔm ti ɛno nso ɛyɛ 500 cedis yɛka ne nyinaa bɔ ma 2,700 Ghana cedis ɛntete sika no 27 million ɛne na yɛgyina ha asɛnsew no ma yɛfiri Ɔdomase #1 Traditional Council a yɛdɔ yɛyere Sister Cynthia yɛbɛgyina ha yɛda no adi ɛde akyerɛ nananom ɛnam sɛ abusua bɛgye nti ayɛ no akyi nso ne yɛbɛsi bia no yɛde yɛnsew no yɛtam akyi mpanyinfoɔ de kaa yɛsɛ wokɔ ehu nya sika a fa brɛ fie na ma wonya kadeɛ a na wokunu amaneɛ nananom yɛ mmiema ne yɛbɛsi bia no Sister Cynthia da na bɛbɔ yɛ amaneɛ ɛnam sɛ yɛyɛ mmiema yɛgyina wɔkyi nti yɛbɛsom ne yɛakora ama yie atɔ yie nananom ma no watɔ ɛda ase momfa kwansra tutoa so pra monsra kwampro na nananom asra busia sɛdeɛ yɛmpɛ
mpanimfoɔ yɛ aboafoɔ bufiri ɔdumase bɛboa yɛ ɔmo ka ne ɔmo so ɔmo de akwansrɛ ɛtoa so sɛ kwan da hɔ deɛ a ebi bɛkɔ amena ka bi wɔ ha sɛdeɛ abusua no ɛka ni yɛ nananom asoro abusua nyinaa madaworo ma wɔntie me ne kakra saa berɛ bi bɛgyina ha bɛgyina ha ama ɛyɛ yɛ papa yɛ nom ne sikasa na gya nom ɛna ɛkasa saa berɛ yi britie bɔ yɛ wee wɔ ha ebi kɔ ha ebi fa ha esanti anopa amamre ne amane ebretu abusua maame duku ene ne magyina abusua na mo yɛ bibia sabre abusua trase na se yɛnum sikasa bretu abusua ɛyɛ yɛ bada from yɛ sie kita 300 cedis ɛyɛ pamdada ne 3 million yɛde to ayu amusaboafoɔ mɛboa yɛn sɛ no nsia bo a dwumadie na fa ne ntoma pa afira na nanom nim sɛ mo bɛgye enti misɛ mo anam da ɔse da se nyama
ha wɔkasa wɔsi 20 cities esi mu so yɛ dɛ nka busua nyinaa yagye nyame nhyira no.
Sabre onamtumu a wobechia obadwili sɛde anapa meka me sɛ ntifu ne wa anapa gyafo ha dwili ni ha ne honhom wa ha na busua wa ha na papa no wa ha onua no ka yɛ nyinaa wa ha hodoti ɛna wura ne monyamfo yi ɛnamtumu a wɔtia ofiri baabia sa ate da ko ane na napɔ ɛdu no yama na kwa aba nyame ohyira no I
aduru ha every baby say Afijase government hospital adwumayefo ehɔ na party yɛ adwuma the santi ɛna wo hunu santi a wɔn aduru ha ɛma mo nyinaa kɔ aba yɛda mo ase aba party de okyia ka me nhyira mo Busianyina madawroma meka sese muso a obagili baby a wo bia wo bekse eche bia eno owura nimonyafo abrante fefefe obeksia nananom na wo fri baby a so me mami da ko a ne nana mami da ko a ne ba Elvis one ne ba mami de ana sabre omo kasatra obagili ene abusia kare nyina se de bi kan ka sentifu ni wa na padafo ho bilini ha eho homo wa ha the senti and the force of mobile up to 1,000 cities esi obagili so yanka nananum asrabusia nyina mo fa enka papa ekonya egu from so ma na da ase yanka se ba bi omo bia na me osira wo Afijase management so they work as a was here rakuya ko the senior brother the santi I was school
ɔsɛ saa bere sɛsɛ ne akɔ a na sɛ busua kyerɛ se na sɛ wɔn no sika sa bisa tati ne na busua sɛ 200 cedis na nanom aso na busua nyinaa mɔnyɛ na mmerɛ a mo no sika sa yi mo de akampata agu fam de sɛ ne yɛda aseɛ nyame nhyira no Sansa sabre wo mone mo bobra e ma adwapade efrim isanti eye papa kuyako wo mo akonta wo mo ase wo mo de nyina senne wo mo fasifo nyina ne abusia trase na se ye no sikasa ana da toa ne abusia ka ye ba ya wo mo so mo kro mo so sika 500 cedis abusia so so na kan mane nyina no sia ba mo fa ka pata egufo na bi hira wo yo ene kamo sadi aye na na akuyaku Mr. Charles ayikwe sadi awo Mr. Charles ayipe said your workers was ase and I am with the kasa the santi one so ba ya 300 cedis esi e mani nyina so nka nananom asrabusia yo menina said your munia Mama, any new crew is start to Ekasatra, a many Manato, Nanamo Jasia Busianina. Almost a buy 1,000 cities, a yapam dada, 10 million. A many Busianina, Monia, Namofa, and Capata, and before. You are many said the Yamama Penny. One also any kunu eyabo papa Mr. J oni le menyina na ekasa epenise ekato anaka no esanti ono se ni kunu ne masa 500 cedis eye 5 million emani nyina esimu so na nka ejanom abusia so mo na yeda ase yakasa nyame o hira busia nyina
Asedafoɔ aha maya ma na yɛ fɛ dodo nyame nsira mo Sabre, eye won kuma afo free bia betro abedru ha wo mo betia oni abesia nyina ya mamo akwapa yo nana no madaroma abajuli baby awo bia oni Collins abesia kaye sister tabadu nana no masra busia nyina Sabre mijina ma antiquate onya ne ba bi ko ne ma ene ya kasa kire nkoda ya me na to abusia no omo maami omo so omo ba ya 100 cedis onye amofa enkampata emufo sede abusia pani ekadie wase abusia to no oba obema o 10 cedis manda roma obia me fa ne de abra ne etire ne din oba obema o 10 cedis wasisi obia metia osia bebo na bibia aye kama edamasi yo nana abusia eni yeni apati a ade acho wani na no modoro ma mesra mo ani die na medemo akasa wie part baby a obia for so femme enche kra ana wunu anu a yene wo ye adwuma awa Fidelity Government Hospital yetu sabechia wone ebusia emma moyako Patricia ebra ya papa eyari ya na hododo no ena mo sompa ene wa hobrasi a wone yeti hospital wonti yeyina ye kabo mu eye de ebetumi bia se ke ebeji ye papa kwa na so se de owo brade a enwantumi nye no ba mo wo be fa ye papa ko hospital ho ka ni nyina wa hobrasi enti yeri chabusia se ye ya fe ye papa anu echi ye papa to afọ mo no so no hospital na bebe bi ade ye papa ehia ye ya kapre bakura enna ma ho brasie eni esu ekura wo adwuma mo wonti but you cancel hospital no edi cheye ewie ya sabetia wa ya ka se wuni anom ya ye we ti ya ka bibi a kire wo e fa se ye wo se apata ya e trasie mo ko fami esi wuni anom na se ne ye no papa si ka se ya apepi enumi e 500 Ghana cedis papa Patricia esi so na ka abusia na de ye no me papa si kasa na so enyu chu na e tutu pata no a no de abopa ama baby e ko se no e ya kokko wa no Patricia e so na na no
ɛne abusua bɛyɛ nti mehyɛ ɔmo ɛna mɛda ase nyame ɛnhyira mo paa amen. Yo, nyame nhyira adwumayɛfoɔ deɛ mohwere yɛ biara awurade kɔ so nhyɛ mo anan mu nyame nhyira mo. So, how is it here for so here? Said the year, I'm not here. Yeah, what's the church for me? Almost say, what for me say, oh, yeah, Bibiamu, what for me say, and be a bema. So we say, and you be a by with you ever. Now, Miss Cynthia, the Bibiano, almost a idea, show, sir, and you know, and the egg only a man on that was a me about. Omusa esi na nayo maso na bisitia kuti bunu ndio anu nyina this is Bibia, only a little. And I'm on the for and I cover my almost all the time how is it here? What did I buy? Whichever or do you
sɛ wɔsi ɔkɔba ɛbɛ ni nyinaa abusua ni nyinaa ɛdi wɔn ɛna ɛba no. ha mfiri baabi a sɛ yɛ mo mpanimfoɔ ma ɛyɛ nana sɛ tutu a wɔnyɛ ne baabi kɔ ɛne yɛ
papa boaten a wono soso nya de bia bi a wonko ọmọma ene nam demo a wo achia na kyerɛ empanifo ma ene nam demo a wo achia ye ma mo nyina akwaba ye na ne ka se wa da ro ma me so anya adu me so eburu betru boafo aso fa me kakra ni gra ma ye wa wo yere papa one na busia ana esi bibi amana to abusia ka ye nyina sadi aya wo yere papa one na busia so obaye a wose na ne wo ni abusia nyina 200 cedis ana wada woro ma esi usu na nka busia mo fa nka pata egufo e ka se nyame nsira wo Baby, I will be at Lassie, let's hear me. Then to wait a room in and say, Bia, you were pushing a wood dump, or fan no more, men, Umi and Lom, and then to Kumuswa of Wojana, to Saturday next year, as I saw my sote said, this year for Papa the Frog, and then when I was not asking about no Sasa. And you were pushing any other for free to Kumuswaya, almost so I will buy 500 cities. I yet it is kind of 5 million. About that, it's also an echo at a number of a compatible form. Kamisha. Yeah, Nana Madaroma, a peninsula will finance up of fire. Whatever I know, that you will pick a crap, or say, I will see a penny year, and then another say, hey, year, and now you know, and a babble on son or Piao. Nana Madaroma was a man who for a year, 1 month through Jamuya. Tintum Papa Coco. Aha. A year or bad Julie. Now, I poor Baba Wayano. Baba would do a Mokojo would do a Bibia, a bay or one siku. One more quality was a Abuprocosia, or see a dear bay and say that. About you, a poor mamma, and would do a real aqua, who are Bob Sabako for ma. Sadia Bedika said Tiffany one up at for her. Or bad you, Linia, a poor mamma, that's what the man said. Woman, also about Takasian and the back. The certain I won't Abuprocosia for one more and them two more. Somebody idea bay and say, Adia, we are bay, be our shaman and say, it's your mammy, yet I am now so Yami Slamo, the Mamunina. Papa, and I must say, also, I must have a Kawana and Domina Dosso, or by so the sin and animal baby. He said, opening from Wassa or Baya, 100 cities. I was young and many men in Ammonia. I'm a fan capita before Kamisha. You're an animal Sabusiana. A young one must say, about you too. Say, I want powerful black at you. On the rock of such an instant. Say Sabre, I share the old cope. That's a woman who will say, you would now free. Walking with the near account is him. Was it in the answer? The other money, no, I bet I'm on China. About 1 for 100 cities. I was young in a Mofaka Pata before Yamisrano. You're in a mess, said Tika for a free dabby by and Cassa, because a different one up at the four. Was he so called in a tigger as she have for? Now, Papa, so called, or the other man in the media, the Santa Pretty boy, ye were more antrasty. And you will call a ticker for a free dabby by, was here, Mamma, one old man in a
1.5 oye na mo fa kapata egu fom na me ko shira wo yo go so ya ka mo sabu si ato no oba 10 cities be ma 10 cities ma da roma enye yiye ko an ye fra bi se pani ebi ana wo ya ye fra 10 cities ti o fra bi se pani wa ma da roma mo betia ma na ye fe na me shira mo me se mo tia Rosina, to go to for now in the air piano. Hey, up I am more quaba. Wasotie mi kakra sabre mi drama teacher achampo tunkum so lesbi aha wona na ekasa oba part woni abusian ka yenyina teacher achampo so oba ya 50 cedis part wona papa no monye amomfanka pata ego form ya bi nsira no asedafo oba ni bema eya 10 cedis mother roma ebebodo nsia na obi achia yesra mo etini kwasie munim se eya figyase de sati efri no me yesa kono nan na wa wunchi awoto na ade so obedi yebeda amoka se de makwa figyase jom mother roma munchia manenye fre nyame nsira mo yo nana no masra busia pani nana jas
aye na na se etutuma eye teacher Boaten ma said ya mumba yi ekasa kire ye papa no munie o se ajabi ekwa ajabi ti ase sabre mo hwe mumba yi a o mo kwa ntimi nsisa canopy ni nkonya ese o mo se o mo papa no bibi emema mi enu ma se o mo ba yo kuta 500 cedis eya pam dada 5 million o mo se aja no monye na mo fa to awi amu na no sia ba abode abopa atoto nkonya ese o mo are da ase nya ne nhira wo ya wa mo betia omo ansemo aha eye ba fi yire ene na busia ene nam tomu a omo etia no ye ba mo nyina kwa ba na me onhyira mo Yeah.
aka yɛ nyinaa ɔfa ka pata gu fam na mehyira no. About part baby, I will be at Rahoye. Sabre, a yoku John to Kumusho. Any old classmate for and I come one more exiano. About part baby, I will be at Raye, and Gentiano or no papa no manager free. Yamama Kwaba.
maso mfemme na ento abusia kaye nyina sabre nyina ma abako eni kru sikama eni kru eni kate mame eni akasa che opakune me ho amana to abusia nyina omo so omo ba ya 100 cities money na money abusia amfanka pata emufo na me go shawo so anga bibi ajama na nkaye esenti ati emise 50 cities ana mere era college ana juri esi mo so na nka bisi nyina ofa nka pata gofo so enfemme obadwiri awia bi ne se wo hwa tumadi a wo tiado afitase wo nua krom ebepunu a wo popo mano aka wo popo motofa na sabre bi ne se wo aka wo ho ha eye wo ku a wo po ano a wo da no eye abuburo kosia osia die be ye sai da abuburo kosia esaya nka obata dili eni hai enka ne bai omo betina ha enso omo e maame eni wonyam na esoso esanso omo pese yeye ti ena omo ko maame eni ha ne papa frato na kire so omo nana ena sabire ye no wo musikasa ema ba wei so omo akom ho bom se ye beboa ye nue efiri na awotweda de esene fatanyi na omo beye na de ya me fakra ne se obi atia kra no trase na maba wo ye wura bi e uta ase ne makwa aba na isra mo de di kanya be isra mo aha ekuo no omo ma so ense na so so hwe mai tuntumi se yo kokko se bromo wo ma wo mo dokodo Wama wamo esitie wamo se sabre ise wamo ko maame apapa da fo wana so mbese ni monyam hye isenti wamo so wamo baya omo kita 1000 cities eje wo awo direct 7 die ya wontumi nka o se epedifo wa ha eye kani sikani 10 million ema ba wo ise wamo de ba to ayo manyansa abokra se de be for a bit so no more poor. I'm a woman, my betty can. So, papa, I am a call. The sent in a memory a cassa, almost 10 million. And I'm money. Then we see about the actual you, the betty, the make us travel, the travel. What ya obadro wa maye biduku kama na makika mabetira toto so no o hweye na wutie ye eye wa hu ni abema kwado fosu owo Germany se de wo kasa wo se separate se ya boni nua on transe na wo kana no timo yen sa no etiafo be na kwado fosu se okuta 1000 cities eye 10 million abadro ba bia wo bia so enka wajano abusia na momfa enka pata egufo na me onhira no agoburu kusia obusa anom
abusua ni nyinaa ɔmo ne mu di asa. yoo ɔbaa part ɛkyɛ biara na tukun so wokuofoɔ classmate foɔ ka ɔmo ho bɔɔ mu ɛbɛkye a wɔsan sɛ ekuo no ɛyɛ nkabo mu ɛnyɛ titi mu classmate foɔ nso yɛ aduadɔ ne sɛ nti ɔmo ka ɔmo ho baa ɛbɔ mu ɔmo nso kita 300 cedis ɔbaa part esi nso na ka papa no na mo fa nka mpata egu fam nyame nhyira boafoɔ nyinaa nyame nhyira mo. Kasa ɛyɛ charity kunu dadu kunu buatima kunu sɛdeɛ mɛmɛ yi aka ɔmo ho abɔ mo sɛ baakofoɔ ba esansa na nanom asonafoɔ ɔmo mpɛ titi mu ɔmo so ɔmo ba yɛ ɔmo kuta ɔmo sɛm sika 600 cedis ɛyɛ titi sika no 6 million ɔmo sɛ nananom nyɛ na no nsia mpo a mo de akampata egu fam esɛ ɔmo ana ɛda aseɛ nyame ɔhyira wɔn. Abubro kofia enim na wubusama abusua ni nyinaa no abusua ɛma ni nyinaa enua no nyinaa enim no ɛna ɛba no abubro kofia sɛ abusua yɛ abusua no nyinaa ne ɛsɛ hyia yama ne ɛma wɔn kɔkɔrɔ Emma, you know, I'm sorry. You know, none of me, you know, so I come on. I'm going to see you. Yes, sir. Hey. Let's go. Yes, sir.
papa asiw so amana to abusia nyina eye halison ne de yire se ejapa eye oma bachi omo ba ya 50 cedis oni abusia nyina ofanka pata ego fom na me o isra wo na me isra wo papa kuya kuwa ye no mo ne sikasa eye ne ba abantua tunkum so oni ni kro Mr. Jamra se o mo ba ya o mu kita 200 cedis eme nyina abusie nyina wo se mo ye na mo fanka pata egu fom na me isra no sa aseta fono na mo kodasi sa ne to aso Echebiana, Santi Bituye, Ayana Dontin, Odinedom, Ebechia, Osabri, Okasa, now Okasasi, I am on party. Auntie Rosina, Mr. Mania Chanfo, and Trabapa. Ose, Amba Yamukura, no Mukuta, Modije, Aya, Opepimi, no, 2 beer. Ebejinti ya dasi asida fono mesramo na mudi machi ni akoda o masi ami o isramo ya muyi ye bia radin sama na mu for so from me next so ba me te bia na me e de wo ya wo ka che na dwuma ye for se na another form omo so yo e de dru ha ye beba omo de wo se ayo yo e sati e ye me adwuma ye for so omo ba ya me ene ne papa Collins omo kita omo nsem sika 100 cedis esu omo so na nka busi anka ye mo fanka pata egu fom abisra wo
yɛ boa wɔn aduanom ɛde fira so kɔretɔn wɔn abɛduru ha wɔn bɛkyɛ wɔn papa nom wɔn soa nom ɛne wɔn nuanom yɛ wɔn nyinaa akɔ aba wɔn akɔ aba. I wanna watch them say
Oba part for a song FM and Kawo Mame, Nanto Abusianka Yenina, said the year opening for you. On any year by Pata, said the one more cassette ceremony, almost all my better on by 100 cities. Part one of Mame, any Surabusianina, on Franka Patagufo. That's the Yama. I said that for. So not to obey Billy, not to only Anomana. A year about Julie, a year not down for our in a war, Amanano, and a sabre watching the so at to my room. A year Rabombe, said the walker son, or said Julie man, I should say, said Papa what the donor. Was it Julie Papa what the donor dear? Yes, a fata, somebody will be a bepwow, or more share papaya. No, but the same from man fine so I'm top. Papa done boom so I'm sorry. Then may say, said your Mississippi and your son are general echo see yet. Nancy on your message you pay. And I obey your home. The said to your rubber base. Sabro Omaniha, Nancy take a forward. The set is a papa frata, a peninsula walk radio and quantimania. Also, get a 500 cities. On in Abusia, SC Juliso and Anka would be an Nenton and Anama Shabusia, and Siamba, the Acampatago from the so one that's here. Name Oisrano, Name Israno. Yo, Sabre, about Penny, Edruha, Ayana, a chama. Aya bomei jase hima nana ene nabusia edruha ya womo ebetia aha ya manana akwaba isanse ne papapo ena da from ne papapo ena da from ne isanse jase ye do from na woti akonya so ababi a ye besoma mo akoti ena sabre na nana eba okọ baby and what did we catch and say? Seven, and I'm going to share my job. And I'm going to want to see Sabri, what made us him about penny, a chama, or the number one for the shit. Yeah. Oh, Cassandra, Cassaye. And I'm not for you, I show you, baby.
yɛwɔ yi sɛ ECV ɛda yie nko a sɛ yɛayeforɔ sɛ yɛabɛde ntoɔ sɛ wɔne agyeɛ sɛ woyɛ nhyiamu sɛ ECV baabi a bɛfrɛ mu bia ɔmo bɛba adeɛ baako a m'ani gye ɔmo ho kɛsekɛse sɛ ɔmo bu adeɛ na ɔmo brɛ ɔmo ho ase ɔmo wɔ ɔdɔ ɔmo wɔ ahokeka eti sɛ wogye dwumadie bi a to nsa frɛ sɛkyerɛ ECV na ɔmo bɛfa dwumadie no nyinaa na ɔmo fa nkɔ wiase fa dan nyinaa yɛda sɛkyerɛ ECV ase nyame nhyira wɔ na yɛtoa so nana no madawroma ɛyɛ sɔfopani mansa sɛbrɛ ɛyɛ antidola ɔne ne mɛ nyinaa kasa kyerɛ sɔfopani mansa ɛma ne dio aha ɔkasa si ne so ma ne tew ma me nkroma ne nana no asora busua nyinaa Tiana just yet in Ayabon. O Mensa said the Atidola and Ma Ekasadi or Mobile 200 cities. Baby, I will be I see so I can mammy. Nenton and Anonymous Rabusia or Fanka Patagufo. Yamishano. Santiago Asabri. Ayatu Koso. Nehne, Echiame. On Nechiano. Tokosi hene chairman on the chiano Bimamu ja ana atiene nachi tino wasmana chairman sana tie so you will to Kuso. You will be a canopy, Kunya. Uniska, Odemaya Yena, Yababi. Yes, you walk as you will be anyhow. You will be at Toba. Yametuna, yes, you. You might be able to be out of the cinema. Yababa, Hosika, Nadi, Aye, and so will be anyhow, sir. And to us. And I was saying, Animal Queen, Antipat, Mamma Pat, Susa, Omame, Ekaho, Arabina, Etuguso, and Adot, Bobo, and Etuguso for by number for, and you may, or the food with some more, and you know, and the Ebano. Susa, Mampat, never for, and Adot, as a good for you, because you never check. I'm a sister, and you will
that's it. Yo, Bema Bafi, make a sassy uswa, Nato, O Papa, Mr. Yapua. Yo, Sabre, Mammy D4. One na busia ene nam twom a wo mo achia no amedifo ne na busia ye mamo akwapa yo Bafi mekasa ase so na to papa na to na nanom asora busia nyina enche bia na Bafi yire ene na busia to sante ebechia ye sanse obayi di areho akoka che na busia sa na se da fom ene abusia eno musikasa esanti Bafi yire ne na busia so mo ba ya 300 cities. I have done 3 million. And see the crew by Fiso Nanka, Mr. Yaboa, Nanton and Anama Bushian, Mofan Capata, and Wufo. That's Yama. Yo, Nanano, and Tapia, Oba Penny, Mommy, that's him. Onene mame atia mensia ene obia memma no to santen ebetia ye omo baya wo mo sa na no masona busia esa nkola ifre mo yebunti na wo mo nsa emegyina ha ekase ye tia mamato nene tama no obia memma no ene mame amensia ne abusia ka ye nyina wo mo so wo baya 200 cities eya pam dada ne 2 million nana masra busia nyina amone busia bo amode akapata go fom eso mo ani dase nyama yeah. Penny, one of the Munina from a song and family. And Chabia, Diana, Nana Santa Hima, Nana Kuro Hima, and a Fiasa by Hima, Momoto Santa Papa, Fabetia, Mama Bayana, so Musimu Bibi. I am suffering, sir, what kita 200 cities. I can this 2 million. Nana Mose, I saw Musian na moye ebusia ba mo dia kapata bu fom eso mo an e dase anyama ya nana no yo mame pat
wɔ hɔ a no atie me ni na ka busa sante a ye na ja ase anso atie ne oba part ɛyɛ nea ne wura na na atipa ne ɔtɔ se mienu na na so ma na so te sɛ wo papa ada no ku so ɛna nea no papa sikasa ɛna na watie ne na akyi wantimi ama ɛno awɔ ne pa bo ahyɛ ne kyia me sɛ me bra na me na si di nkyerɛ no tinana so kuta ne nsɛm ne yɛ mienu ɔba part ɛka wo ne wo nuanom ɛne abusia ne nyinaa wɛnso firi hɔ wadeɛ nyinaa kyerɛ me poku sɛ me wura ka bi a ɛsɛ me so mesi biribi kyerɛ wɔ me so mekuta me nsɛm ne yɛ ɔbaako wɔnyɛ na ɛbɔ no nsi a wɔde aka ɛmpata agu fam ɛda mo ase ɛda mo ase nyame nhyira mo Sade yɛtoa so sikasɛm sikasɛm yɛda ase DJ kaibɔ wɔ hɔ nananom asoro abusua madaworo ma momfa maso ɛmfɛ me ɛyɛ maame ama asua maame ama kuma maame ata abadu ɛyɛ misa yɛboa sabre madaworo ma mekasɛ si muso anato nananom asoro abusua nyinaa bijina ha ɛyɛ papa akuya waka nkyerɛ gu a yɛnom ne sikasa ɛyɛ ne papa ma afigya sɛ wo se dankwa families wobɛhu wɔ ɛbɛɛma akundini sɛdeɛ ɔmɔ kasa ɔmo sɛ ɔmo nua yi tɔ fam ɔmo ntena ase wɔmɔ kasa ɔmo nua da fam nti ɔmo tena ase ahwɛ aboafoɔ ne ahwɛfoɔ ama ɔmo abɛboa ɔmo yɛ nsa ɛnyɛ yie ɛsanti mɛmɛmɛ yi sɛ ɔmo nua da fam na sɛ abusua ma ɔnom sikasa ɔmo kita 500 cedis ɛyɛ apam dada no 5 million ɔmo de etu awiwa mu ama aboafoɔ ɛne agyamfoɔ aboa wɔm ɛnim sɛ adwoada ɔmo nua yi akontabuo afa ne ntoma pɛfira ɛsɛ ɔmo a ne yɛda aseɛ nyame ɔhyira mo ɔma mo nkwa tenten ne amɔɔden ɛda mo ase bebree yɛda bi ase ɛbusua yɛmfi asomfa mmeɛ sɛdeɛ nana dɔntehene ɛtugu so adɔntehene wɔkasa ma no wɔse nana sɛ wɔserɛ kwan ɛyɛ ne dɔɔso nti no wɔserɛ kwan nti kwan da hɔ a na manima yɛahu nana pɛ sɛ ɔsɔre ɔma ne mu so sɛ maame amakuma wo ne wo ba opoku sɛdeɛ yɛ maame akuya yɛ boa akuya pra ɛma ɔne ne mma ɛkasa kyerɛ mo ɔmo so ɔmo ba yɛ 50 cedis maame amakuma wo ne wo ba opoku abusua ne nyinaa momfa nka pata egu fam nyame nhyira wɔ sɛdeɛ yɛ maame diifoɔ ba maamefoɔ wa ne ne mma ɛna aduru a wɔn kasa maame diifoɔ sɛ so ɔne ne mma bɛkyerɛ mo no anka biribi ankyerɛ mo atwa yie 40 cedis mpem 400 wonyɛ na momfa nka pata egu fam abusua nyinaa wɔfa maso ɛfɛ me sɛdeɛ yɛ mo a mo wɔ faase
Monana Manu, Yere, Moniniano, Abusiani in Casatra, Opening Manu, Omanum, Abusianina, Obosoba by 150, Kane 1.5, on Franka Pata, Ebufo. Yo, Manu, about what's my Abrawakasia, so the Yakusia, or also Casatra, Manu Watma, 50 cities, on Franka Pata, Ebufo, and Israel. Yo, Famano, so the Yadavi, Obo Kayere, of 20 cities, or Bawa, would have been Franka Pata, Ebufo, and Israel Wafonina. Yo, Messiah Boa, and you will be free. Any man do Fiancra, Tabia, no free as a correct, ever say our home. It's a sample of Catalonia, say Papa the form, and no more better. And what I ever see us over by 200 cities, and then money now, Mofa Pata, Ebufo, Yamisra. Was 50 cities and also anchor parts and no Fanka Pata and Mufo, Kami Oisrano. I said that for said yeah, Abusia Penny. Nana boy Watson, KU2. I did Abusia Casatra, Nana Masrabusiana. Almost a mobile 300 cities. Upon that, and 3 million. Nana Masrabusiana, Amonia. I'm on Franka Pata, Egufo. Wafonina. They are Koswaka, Sabusia, Toronto. Who could not have? Madame, I saw about 10 cities. Madame, my moment, Chiamaya. This one is a Papa Jane. Sent in another one of for a boy. Namisramo. You do offer support. Abusianka Yenina. So the Yamata, one of of 50 cities. Abusiamonia. I'm on Fanka Patako. Namisramo. Mammy Cynthia. Emma Pat. Mammy, I move myself for me. Said in an afia, Chupa. Said Nana Ekasamono was it anyway Obusamamo, a Simusa, a Sim Nana, here would say Job, and now say a new team a woman, Obahima, Himania, Hima, Mugina, and that would be a woman, and you want to end a banner. I'm Cynthia.
Angela, I'm going to
I'm
Anime to Kuzo for a fire, no, and the Ebisa Amamo, and the Ebano. You are
Asurabusia and Namundi as the PSC Emma Obibia Abuafo ne Ajamfo a mobɛboa yɛn sɛdeɛ nananom Asurabusia ɛka deɛ osisi ne kada ani aseda
nyame ɔnhyira mo mo a mofra akyikyi ne bɛnteɛ awurade ɛnhyira mo saa berɛ yi yɛfiri ha kɔ sɛdeɛ abusuapani ne ne dɔm ɛka nie ɛsi ɛkyena anɔpa nɔnkron yɛ papa no asɔfo a ɔmo ɛbɛyɛ awufo som a yɛtwa atoɔ ma yɛ papa yɛsi yɛn nyinaa yɛ kɔ n'ase ɛsom ɛwɔ isɛ ɛboa nkyɛn hɔ ɛhɔ na yɛkɔ awufo som sɛdeɛ abusuapani kan ni wɔsi abusua no nyinaa mɛ nyinaa madaworo ma mo nyinaa mo bɛ yɛnkɔ yɛmfa sida nkɔma nyame esan sɛ ɛdɛ da yi kura ɛhɛ deɛ nyame ayama yɛ yia na ɔsaseda nti yɛmfa n'aseɛ nkɔ sɛ yɛsɔre a abusua no nyinaa bɛkɔ efitasie mu akɔ akɔhyia ahunu nti sɛ yɛ a abusua no ɛwɔ nti abusuafoɔ no yɛsɔre a mo nyinaa mo bɛkɔ fitasie ɛbɛrɛ a yɛkɔ yi yɛde yɛn ho hyɛ nyame nsa yɛkɔ yi nso so mo ma yɛmfa sida ɛde ayɛyie ɛma no nti adɔfo ne aboafoɔ asrɛ abusuapani nsa momfa makoma nka me deɛ wɔ na yɛda nyame ase yɛda wase ɔbɔ adeɛ nyankopɔn wo a woyɛ ahyɛseɛ ne awieyɛ nyame yɛkasa sida nka wo din yɛba yɛto yɛn nsa frɛ wo nyame wo ba yɛsra bɛn mu wo na munkum so bɛboa yɛn yɛkasa sida nka wo din papa yɛfiri ha kɔ yɛmfiri wo n'ase kɔso afa ɔhyɛ ɔkɔdeɛ ataba n'ase kɔso ayɛyɛ yɛ bambɔfoɔ yɛkandi mu baabi biara yɛkɔ yi yɛsra bɔfoɔ pempem sɛ ɛni yɛde mu mfa yɛnkɔduru asomdue mu deɛ ɔde kaa baa yɛ awurade ma yɛnte atenka firi wasafo awurade hɔ sɛ ɔmo akɔduru asomdue mu ɔmo nam fɔm so didi ɔmo taataa ɛberɛ a ɔmo nan mpempoɔ awurade anadwo fan hwɛ yɛ so ne kora yɛ na bɔ yɛ ho ban na deɛ tia yɛde aseda ne yɛyɛ yɛ ama wo yɛkasa aseda nka wo din ɛwɔ yesu mogya anim adom ne nti amen da obi biara ase ɛtena yɛkɔ asɔre ba a aha yi a na yɛbɛsan abɛtena abɛnom sikasa nyame nhyira wɔ biara mo a mobɔ adwumadeɛ nyinaa nyame ɔnhyira mo